Hallelujah. Ɔdɔfo Onyankopɔn ɔnhyira wo bebree na ɔnyɛ wo kɛseɛ. Ɛno nso yɛ da foforɔ Onyankopɔn ayɛ a ɛtwa sɛ me ne wo yɛni agye wɔ mu. Onyame ama yɛ akwanya no sɛ yɛbɛhu n'animuonyam ne ne kɛseɛ. Ɛberɛ dodo a yɛwɔ nkwa yi na ɛwɔ adeɛ nyinaa. Ɛsiane sɛ yɛwɔ nkwa yi na yɛbɛtumi ayi Nyankopɔn ayɛ. Ɛno nti ɛnnɛ Nyame Nkronkron yɛbɔ mpaeɛ sɛ fa nneɛma nyinaa na ɔmo hyɛ w'aso mmra ase Awurade. Ma yɛn akwankyerɛ ma yɛnhunu mmɔ, ma yɛnhu wo kɛseyɛ wɔ kwan sonko bi so. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade ma yɛnhu nokoredie ne wo tumidie. Yɛnte wo aseɛ. Ɛberɛ yɛsua w'asɛm, asɛm ntwitwa ngye yɛn, mpagya yɛn kɔ tebea foforɔ mu. Wɔ Yesu Kristo din mu ɛne yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah. Ɔdɔfo mma wakɔ aba ne nso de ba wo te aseɛ sɛ dwumadie yi so. Na yɛafei akenkan nsɛm ɛfiri nnwom aduɔkron ɛnan. Nkyekyɛmu 12 de kɔsi 14 no. Ɔse nhyira ne onipa a Onyankopɔn ɛna ɛma no akwankyerɛ. Nhyira ne onipa a Onyankopɔn ɛma no akwankyerɛ na ɔno akyerɛkyerɛ no ne mmaransɛm. Ɔdɔfoɔ, nnipa bebree ɛna ɛkita Bible. Nnipa bebree ɛna ɛkan Bible baabi na ɔmo de ɛyɛ argument de yɛ dede. Nanso, sɛ wo Nkronkron no ba mu a, ɔkyerɛkyerɛ wo ɛma wote n'asɛm no ase. Ɔkyerɛkyerɛ wo ɛma wohu baabi a ɛsɛ sɛ wotu w'anammɔn asi. Wonkan twerɛ no sɛdeɛ wokan ordinary reading book biara anaasɛ ordinary newspaper biara. Wo Nkronkron no ankasa ɛma wo nteaseɛ. Ɛno nti na ɛnnɛ ɔka kyerɛ yɛn sɛ nhyira ne onipa a Onyame ankasa ɛna ɛma no akwankyerɛ. Ɔdɔfoɔ, nhyira ne ni nso a Onyame ɛna ɛkyerɛ no ne mmaransɛm. Obi a ɔka Bible no a ɛnyɛ wo Nkronkron na ɛkyerɛkyerɛ no. Ɔde n'adwene ɛna ɛfa nneɛma bebree ho. Sɛ wo Nkronkron na ɛkyerɛ yɛn ma yɛte ase a, nka nneɛma bebree a nnipa bi ɛyɛ ho agye ho akyingye no, nka ɛho nhia sɛ ɔmbɛgye ho akyingye. Na mmom, sɛdeɛ Onyame ma yɛ berɛ ɛma yɛte aseɛ na watumi aboa yɛn ma yɛde ayɛ adwuma no. Ka ɔmo nso mmɛnya abotrɛ ɛde ama afoforɔ anya nteaseɛ. Ɔmbɛbɔ mpaeɛ nso so ɛde ataa ɔmo akyi. Nea ɛtɔ so 13 ne sɛ, ɛse sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛma yɛn ahome ɛfi yɛatamfo agyinatuo mu, ɔmo tu ahyɛ yɛn so. Ɔma yɛn ahome, ɔtwitwa gye yɛn, ɔka ma yɛn. Na ɔyɛ ne saa ɛma amena a ɔsɛefoɔ no atu no, ɔno ankasa atɔ n'amena mu. Nyankopɔn to no bo ase wɔ biribiara a ɔyɛ mu siane sɛ onim awieeɛ no firi mfitiaseɛ. Biribi bia ɛbɛsi biara no, ɔno onim n'awieeɛ dada. Nti ɔdɔfoɔ, saa Nyame yi sɛ wode wo ho to no so a, ɛnyɛ adeɛ sɛ wo nsa ɛbɛsi fam. Afei ɔse ɔno Nyame no, ɔrentwa ne nkurɔfoɔ ntwene. Ɔrempaw yɛn. Ɛsiane sɛ yɛyɛ n'agyapadeɛ. Sɛ woafa Kristo Yesu sɛ w'Awurade ne wo kra agye nkwa nko adeɛ a, woyɛ Kristo Yesu agyapadeɛ. Yɛyɛ agyapadeɛ a ɛsom ne bo. Yɛn a na anka yɛnyɛ obi a yɛnyɛ ɔman, wayɛ yɛn aman. Yɛn a na anka yɛnkan yɛmfra, wama yɛakan yɛafra. Yɛn a na anka yɛnsa mfata, wama yɛasa afata. Nti dwumadie a wɔbɛdi ama yɛn no nti no, ɔngyae yɛn da. Yɛda ne koma so ankasa. Gye nea ɔno wadane n'akyi sɛ mensom Awurade. Ɛno mpo, Onyame mmɔborɔhu no da so wɔ hɔ. Ɛsɛ nea ɔbɛsesa n'adwene biara, ɛmfa ho ne nsɛmmɔne a wadi no, ɔbɛtwitwa ɛde agye wo. Ɛno nti adɔfoɔ, Yesu ɛto nsa frɛ yɛn. Ɔse yɛyɛ n'agyapadeɛ. Nti yɛmma ho kwan na ɔmfa yɛn ɛnyɛ nea ɔno ankasa ɛpɛ. De sɛ ne pɛ ɛna ɛwie nkonimdie mu. Ɔdɔfoɔ, so Kristo Yesu ɛyɛ wo papa, so ɔyɛ w'agya a wotumi de wo ho to no so. Sɛ wonya mfaa no deɛ a, ɛnnɛ ɛberɛ no nie, ma w'ani mmere sɛ wobɛfa Kristo sɛ w'adeɛ nyinaa.
na ɔntutu anamo ɛmfa mma wo. Mama yɛnso no mu yie san so ofiri yɛn nsa a yɛwie yɛ ano no. Mama yɛmfa wiase ɛmfra yɛn Kristo abrabɔ. Ɛnte saa Bible say na yɛayɛ motro modwono no to bɛfe yɛn efi yɛnum. Onyame nkronkron boa yɛn yɛntimi ntintim ma wo nko a nkosi ewie. Nea ɔpa aba Awurade ma w'asɛm nkenya no na ɔntimi ɛngyina. Awurade ɛmfa nhyɛ w'anuonyam. Ɔdɔfo kyɛ asɛm no na ɔtwe ɔkra bi ma Awurade ɛwɔ Jesus Christ din mu. Na menim sɛ Onyankopɔn bɛkɔ so no wɔahyira wo ɛnam dwuma pa a wodi ɛwɔ Yesu din. Bɔmmɔden nso na subscribe. Nyame nhyira wo. Bye bye.